Yohane ngoma etosu mienu. Me openi no twerɛ kɔma ewura a wayi no. Ne mma me dɔ wɔn nokura mu. Na enye me nko na wɔn a wahunu nokura no nyinaa. Nokura eti yɛn mu na ene yɛn betena hɔ daa no nti. Adom mobrohunu ni asomdwie mfiri Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo Agya no ba no nkyɛn mmra yɛn so nokura ne ɔdom. Mani agikɛse sema hunu wo mma no mu bi sɛ wɔnam nokura mu. Sɛde yɛnya ahyɛde firi Agya no nkyɛn no na afei ewura mesrɛ wo. Ɛnyɛ sɛ metwerɛ wo ahyɛde foforo. Na mmom de yɛnya firi mfitiase no ara. Si yɛ no dɔ yɛn ho. Na yɛn ni ɔdɔ no si yɛ bɛnante sɛde ahyɛde no teɛ. Yɛn ni ahyɛde no sɛde moate firi mfitiase sɛ monnante mu. Na nadafo bebree aba wiase a wɔmpɛ mu nka sɛ Yesu Kristo aba honam mu. Ɔdaadafo ne antikristo no ara ne no. Monhwɛ mo ho yie na mo anhwere de yayɔ adwuma anya no na mmom mo anya akatua mu. Obiara a ɔfom na ɔntena Kristo nkyerɛkyerɛ no mu onni Onyankopɔn. Na de ɔtena nkyerɛkyerɛ no mu no ɔno na ɔwɔ Agya no ne ɔba no. Sɛ obi ba mo nkyɛn na onkura nkyerɛkyerɛ yi a monnye no nkomo fie nso monkyia no. Na de ɔkyia no no yɛ ne nnwuma bɔne no fafafo. Me wɔ nsɛm pii a anka mɛtwerɛ mabrɛ mo de nanso mempɛ sɛ mede krataa ne adubre metwerɛ. Na mani da so sɛ mɛba mo nkyɛn ne yɛde ano ne ano akasa. Yɛ nigye awie pɛyɛ. Wo nua ba a wayi no mma no kyia wo.